asase a yabetena so eno eyere so paso a ebre bi beba owura Yesu Kristo ebe frɛ ye baako na ɔde ye nyina begina n'anim ɔde ye nyina ba begina n'anim na wɔne ye di nkɔmmɔ wɔne aye nhwehwɛmu wɔne ye bu nkontaa ɛwɔ abrabɔ a yɛbɛbɔ ye ɛwɔ atasefo asase so eti Kristo mama ne adɔfo no mu a dane da nyina no ye ne mu hia ɛsɛsɛ me no mienu timetena se din na yɛhwɛ abrabɔ a yɛbɔ no yie anamo bi a yɛtuo bia no yɛyɛ extra careful sɛdeɛ bɛyɛ a owura Yesu Kristo atemu a ɔde ba wiase no eduru hɔ a yɛnkonkodifo ɛwɔ n'anim yɛka nkontabu a ɛne sɛ nkontabuo ɛyɛ ɔhyɛ adeɛ bi a onipa bi yɛhyɛw ɛma wo kyerɛ ensemu ɛwɔ dwumadie bi a wodiye amen nkontabuo ɛyɛ wɔhyɛ adeɛ bi a yɛhyɛw ɛma wo kyerɛkyerɛm ana wo kyerɛkyerɛ nneɛma bi mu wo kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu ɛwɔ dwumadie bi a wotu ho anamɔ enti honam fam okura no sɛ obi bie store na ofa nneɛma gum na ofa nipa to store na no tena store na no a yomu a otimi frɛ nipa na ɔte store na no sɛ bebu nkonta kyerɛ me nti enkonta no nipa no ba begina adwuma wura n'anim abuo no obu nkonta no nyina wie a se fie wura no nya kana sɛ store wura na na sɛ adwuma wura no enkonta no koyie de maano a opa obetimi amwato adwuma no so ompɛ so a obeyiwa firi adwuma nim na afei sɛ ɔbɔ ne ka wa hyew amwatua ka asutwe bi a wo hɔ bia no wo sɛ na adwuma a asutwe bi a safata bia otim de maw ebi kura timi kotwa gye edibi koto afiase ye bobi ka ema na setan dem no eka beda ne tiri so ema ne tua obi a driver ni so a the same thing enti na kyerɛ sɛ onipa ye dada asetrem honam fam kura no sɛ ye bia adwuma bi anase ye hyebiri bi ase na ye de ewura ne akoma nyina to so na ye de hye obi nsa na eduru baabi ne etimi frɛ saafo no mumu bɛyɛ enkonta de kyerɛ ye ne a owura Yesu Kristo sɛ me no mie no nso ye won konta bi a ye bɛyɛ ɛwɔ n'anim atemuda dɔfo enkontabuo ɛda wanim enkontabuo ɛda me no mie no wanim enti mesre Kristo mama ne adehye kronkron ebre eguso kyerɛkyerɛ Kristo nkyerɛkyerɛ na yewo media yi so etu nipafo no ba kyɛw sɛ onam abrabo bi a enyemu a menam Kristo asɛm so nsa dansa yam srɛ
se bomoden na sachire firi ho se onam kwan bi so na ye ewo Kristo na Awurade age watomu dia ene etokoso ifiri se obia bra bomu dwumadie bi a odie bia eno ene bedi na chi ade akọ Kristo anim. Amen. Obalenda Epacho Awurade nsho ade say God bless you. Roman fongoma no ka asem bi. Roman chapter 14 verse number 10 to 12. Roman chapter 14 10 to 12. Ose yehye Onyankopon atemu ase. Ose na wode aden ti na wubu onua ten anase wonso aden na wubu onua aten animtie na wode yen nyina ebegina Onyankopon asenie adwa no anim. Amen. Asetra sasiso yetie yemu aten yeyi nten. The moment ya obi beka se wabu na ten ne hye bipa na de awo ye no na we janse we dey we deserve ade we deserve this punishment. Wo ye ho na won so we the same thing. Na chese wabu ni pakora ten. Makobo kro no ya cheme na obintin gina nchen hye o munku no na mi hwa nipa na wose ye nkuno no ono nso so akoye adekuro no abi ono de mpie ye nti eso akata anu wo kan de ye mfanyame e ba se Awurade asem se nipa kro koye sa de na mpie ye no wo bu me maten. Amen. Na Roman chapter 14 verse 10b wase na wode yen nyina ebegina Onyankopon aseniye adwa no anim. Yen nyina Tronsam no anka enyi nipa bi amfirim. Wase yen nyina na je se yen nyina no memeka ho pacho be do fa wo life no so ka ho de omampani ka ho sikani ka ho hiani ka ho de wabo degree ka ho de watu kwati akwantu wo wiase sika nyina bi o ka ho onipa bia wase yen nyina kwa kogina asenie adwa no anim. Roman chapter 14 10b. Roman chapter 14, sorry. Roman chapter 14 verse number 10b. Roman chapter 14 10b. What's it? Remember, we will all stand before the judgment seat of God. Remember. Se Tronsem ka se remember che se kai shade bi nso. Take note of that thing. Ekura se wona na se o ma me woni ne kwafo ma wo se hansu ana me dia de we hansu she wensu na che se daachi bia no wo de be ka se ma kire. Enti ewie bremu ne ewo Ora Yesu Kristo asam utu ye fo se yemfa nto ya dwenem yemfa nto ya koma so yemfa enhye ye botom na yemfa nka ye dada setena wo se ade biara ye no wasase wesu bia Ora Yesu Kristo anu asam se wode ye begina atemwo edwa anim. We all going to appear
the judgment seat. Eda wowura Yesu Kristo be pie wiem se otemufo tene no. Wose ye nyina akwa kopie Onyankopɔn atemu adwananim. Verse number 12 was yes, each of us will give a personal account to God. Verse number 12 was it, yes, each of us will give a personal account to God. Enti afe ye nyina yebebu ye ho nkonta maako akire otumfo Yahweh. Ye won kontabu kese a ye koye no owura Yesu anim. Enti enkontabu no edoso. Yaware ho nkonta ibebu. Yes. Abraba me paachew me dofo o akwantuom obo se ye papa se ye bone ewurade se oba be yi nsem bia no ewo nanim ewo akwantuom e kana say ewo nanim atemuda akwantuom abrabo bia wo bo ewurade Yesu se atemuda oba be gina nanim na wayi nsem bia no yene ye wo Ghana ha abrabo bia ye bo no Ghana ha no owura Yesu Kristo asem se ebre no so no obebu atan a ye ba be gina nanim na ya ye enkunta ebi e de akire no ewo nanim atemuda asori fi ho abrabo bia ye bo no asori fi ho bia no o se owura Yesu se ne bre ne so no oba one ye Kristofo ewo enhwehwemu wo se enti afe ye nyina bebu ye ho nkonta maako ye ho nkonta each of us will give a personal account. One can joint account. Ghana ha na say we say ha na yes ye koye joint account meboa. Obi ne partner, obi ne bra. Institution bi no ma kambo no ma ko bi bank account. Yes ye bi account. Na we de kakraba ni akobie na ye de akwakotu. Ntoma na umasa kuma dwena bo na we assign ba kokura ansan a based on said you must see eye ne ma no ba ko pe intimi gongo yisika a friend joint account. Hallelujah. Nanso owura Yesu Christ evangelist, God to bless you. Yesu Christ say opiese ewie motemufo tene na obebu atasefo de awufo atanya medofo ozo obi abebu nkonta wo ai obi ebebu nkonta meme mebu ho nkonta enkire wura ade dabi meme de ne se wose mempa mu nka na asem ti se me manka no question mark bere si enya pa mu ka asem ni wi a ma wi madwuma eti se wo piese ekimu a abraba uwo mu medofo abraba uwo mu dia wo ya wo life subaya wo de na die wo se wo nko a ena ubebu enkonta na kire wurade
enti na ba na nkwagye a yɛmfa yɛn ho ntutu obi no eba na nkwagye a yɛmfa yɛn ho ntutu obi ena me di sɔfo asemasi akyi nti adeɛ bi a yenye bia no because of say me di na chi nti mintimi ntwe ho mfere ho okojima be kojim ni kunu ya de bone no nsofo aso okojima be kojim Safiria ene ni kunu ya adwene koro na adwene no mo fa ne nye papa no ebe ewu mu nyina ewui hallelujah enti adeɛ bi a fa Kristo mu ho ene nkwagye bia no medofo we need to sit down and think far. Wase ye nyina kwa kogina Onyankopon atemu atwa nanim enye high court de no ade ye kra de se ne wutimi nyinya lawyer bi na ye twitwaje because wo kogira daka mu nyina nim se wadi bi mawi but wo temofo trene a wone cry Jesus wase Onyankopon so wadi atemu no be hye Yesu nsa because wone ba ye ma ye de kase kyehye no obitua e bone so ka obi ama fa hontefo de ko enti wodofo amene wahia ene die ni ahobrasem enti abraba a obo ene die be bo enti ya dadwe na wo se enti atemu wo baabi enti Yesusu da se enti kwa akoye nkonta bi owurade ani ene nipa binom nsura owurade ono ankasa nim se ade a wo ton nye eso beto amani nua na agye sika gunubotom oye ni nua bone a omfa ho because onu se wachi mugu na wodi ni bone wona ekum nipa wona de azanzan nkrofo e de o madwene bu nkrofo fa so medu betu kwa no agye obi sika di koto asase ma me no afa sika na di meye wi nkrata ma wo ofra no kura wunya no wo ka bi wo ha beto be wi ase watu aka wi kura no asa fa kire de speki no betu ka no de aduane ene wudie ne bone ne basabasa yo enkontombosem ayere fasem dutuo enyama basabasa ana ekoso ewate asefa asase so owura Yesu Kristo se ye wonkuntabuo ewo nanim enti se wo life yi so na me no mi enu ahia yi abrabo papa bia sefata wo Kristo Yesu mu a tetefo ne boy a omunya ba bi tena yi wo Kristo mu no mom yenkoso ani akire yenkoso ani akire na ye wonkuntabuo so kwa brochi memu a ho mra de omsi ya adwuma ba wudim se ukọ baabi asase utwika na bia speed no ukọ no bia hade yenko mu 50 na se ukọ bra aban beteto ama ayantu wira nto ha ukọ toto ho no a aban bebo ka enti de bia no nipa no onam ho a onim se o yelis mistake ya aban no betima boneka nti basa na ni da ho nti oye bibia pepepepe se da be ya onkoto aban mra so awo ba akontufo from no de bi omoka se wanted be ye ana yete se wo be esu ana wontimi nhwe o ma no ana wo makom de won ana abofra no report say kimu a betima beje o ba free sem nti you see to it say abofra no one ne ntem no problem bi ama na betutu bibia pepepe so mo little mistake bi kura wa akura no betima ba beje no it will make sure so be ma bibia fa na kwan sana owura Yesu Kristo ade na asema boye kokose abrabo bia ye bo ewa asase Yesu bia no ye benya ho nkontabuo se ye papa se ye bone ye bebu ho nkonta it woni pada sani enkontabuo da me no mienu anim enti se wu ye bribi atia wo bia adwene ho ye wo tua na mo bi na me pa chaw anamon enya adwene ho ye o dan suban bi adi na suban no enya adwene ho ye na owura Yesu do atrenefo oda hotefo openi pa bi age wonom ede wonom akone nchei hallelujah Romans chapter 14 verse number 12 or see each of us
will give a personal account to God. If you say, when Yankopon asase so ne abetena, when Yankopon asase so ne abetena, do say each and everyone will give an account. In Shishemu, by young Conta, actually Yankopon, actually Christ. The entire betena masase so na wan so me. Nipa be ewo nsemu nchiremu. Nipa be chire nsemu. Ye kan kuntebu a ade bi eye wase de yesese wo ye na e bia ebre no wanye ne yie uba be chirem wo ye ne yie nso aba be chirem be chirem de ntia wo ye ne yie wo be chirem de ntia wanye ne yie de ntia betena sase we so na oba besia wo de wo so be yi wo huntade nyina agu na afa ade de ahye na wa hye atade ye betutu nipa so ntidua uba be chirem dientia oba besia wo de wo so ne berma nware na no oba na be ware aye ntafre oba be chirem wo say each and everyone will give an account, personal account. Wo de owura mu asifom ne twamko ne bu nsema meka na se eye nkwasiasem bi ewo ni so ene wadwene na edana so a enipa bebo bena de sinkra no kura no we de say yentete ho na akura de say earthquake bi ansi hada Ghana de say earthquake nsi insuo no a ehon tete ho we ye ho mfikyire de ene nipa nya baby na se Yesu Kristo sane se kim na wo soro ahoden wo so na mbodan paapai na agrade dwudwa na asase nane volcanoes asase nane te se enku a na totobento a edi atem wani ne hyen se kinkire yi a ene nipa behunu se wiase we no na hokwa obi na de bai obi ene de bai de be am come say bonsam you so wise o bonsam we ye native for say ne miate we ye ni bibia wadi tiem enti se wo wura Yesu Kristo honhom kronkron ni wonchai na wa ma God spirit and lead you obeka se wiase ne no ani na abefa kwambone so abobra bia wo pa giwani aye de wo pe keka nsem bia wo pe nanso dachi atemu wo hide enya hu kura me evangelism tu so so bedi me bone a me count da me nya ohwe atemu beba wo dia brantie bonkrofo krono krofo kwa adwuma omoti adwuma mazi wodada ka ase dade ase na wo bre na so be fa kiri awurawura nkrofo dan mabubu nkrofo mpumani awiewie omoniema continue owura Yesu say you will give a personal account. Each and every one of us will give a personal account. Dientia wo call komfo nchen se wo kwahwehwe moa akwantunti wo kwahwehwe moa awonti wo kwahwehwe moa bambonti no waso ubechire onipa mfa no ni onipa mfa no ni o enti ena adofonom ye wa akwanya kese ewo Yesu Kristo win onipa bia woni mawurade Yesu Kristo onipa bia da me pacho bebre cry Jesus eni na brabo mu no ebetumi a onsa na chintentem na behwehwe Yesu Kristo bra odaso eyi ne ho adi se odimafo kese a odima wiase odima me no mienu no watene ne nsem so wogina asem tum na wo pu wiase ma brabo bone na oma ho kwa ma God spirit no ba wonche ya obekire anomompa wo faso a obetimi na nante akodu awiye wose obebu obi atay hallelujah
Revelation chapter 20 verse number 11. Revelation chapter 20 verse number 10. Hwɛ asɛm kitua bi a ɛno nso ɔde ɛkyerɛn atemuda obebiebie nwoma bebree mu. Abraba yɛbɔ nyinaa wakurukyire ɛde ato hɔ a ɛbrɛ ne so a obebiem na wagyina so abu yatɛn. Wɔse na mehunu ahengua fitaa kokoro ɛne deɛ wɔte ne so a asase ɛne ɔsoro edwane n'anim na wɔanya baabi ama wɔnom. Na mehunu awufoɔ nketewa ɛne akɛseɛ sɛ wɔgyinagyina ahengua no anim. Na obiebie enwumam na obie enwuma foforo bi a ɛyɛ enkwa enwumanim. Na wɔnam ensɛm a wɔatwerɛ no enwuma no mu so ebubu awufoɔ atɛn sɛdeɛ wɔnom enwuma ɛteɛ. Na ɛpo eyi na awufo ewom no ɛman. Na owuo ɛne asamado nso eyi awufo a ewom no man. Na obu omu biara atɛn sɛdeɛ wɔnom enwuma ɛte. Amen. Me say, ekuma mi no die ne say, ye won kontabuo ewo Kristo anim atemuda. Revelation ne makenka no. On say Romans chapter 14 no, ye kan no. Was say ye nyina akwa kugina Kristo atemuo dwanenim. You all be assembled. Yes. Eje otumfo de o. Asafi hu ade na making. Ye be assemble. Ewo onyankopon atemuo dwanenim. Ana kwa me no befa so bebu atan ene de wonhwem ho. Oso ba be gina nanim. Ene na dwen ho. Ene na nipa da se ne ye nwere ho na kwan ya befa so a na nipa dom na wiase be mu ana population ana wo ma mawu kokra no ana wan eno enye wasem. Na de obo wo so obebu atan odo ba be gina nanim wa eno afi na wo dwene nsam a wokọ ka ho. Dienti a wojeje papa panimu bi sika di ya ne ma wanhwe wo mu nipa da sani oba kwakoya no asem de nipa so no dienti a papa waware na wogya wo yere no ma ho ne enkora nketo anante guest house akodo twutwa nkontompo obitimi ka se wenyawe na se de me yere kura nim se mitimi fa na chi o ka na we sing so Ghana for penifo binu esikafo binu because of so we sikanti oba be chirim die nti a woni akora ye adwuma wafa akora adwuma na ne posome so esese utua ne ka na wotimi di asem to no so pam no ese gwine no mase e kira foforo. Ura Yesu say atemuda ibechirim. Wose na wo ma ete ase wo ma mawuo wo ma nsuo fa wo ma dua bukum wo onipa bia wose oba begina ho na wonam ensem a watro no eye nwumanimu wonam ensem ya watro ewo book nim ewo krata nim sansem wenya nsem wanipa na atworo wakwa ko hu invigilator na wa man bribe na watworo pass mark amount and I said all mark exams na wakutua bibi na wa ma pass no. Owura Yesu say abofo no mo twere ye ho nsem wo they don't accept bribe. Enti say Yesu Kristo piese kim na atemu ni duru ho a ya bra boso nkonta yekobu o matworo dada papa ya wo ye o matworo atemdidi a yedi ye o matworo etimodi a yebo wo bi o matworo obi yare a yebo anu o matworo sika wuyi ye ewo nyankopɔ adwumam o matworo hwe a wo hwe wa wofo o matworo wase adie nyina wase wonam ensem a o matworo no enwumanim ensem o matworo no enwumanim
ensem a ya tworo no enwumanum atemodemu asem na meka no me se awurade atemu wo ho na me no mienu kwa kobu ya brabo ho nkonta etimidofo so wo life no so a this time in fact me pacho wa brabo niawo ade bia wo ye bia be extra careful ni make sure say de wo ye bia eso awurade ani ade a me ye eyade papa ento awurade mra wo bisa ho sa ti de me ye menya mo nkwa Kristo ani je ho nipa wo ensem wo be yi ano nipa ye wo ensem a ye be yi ano kokuo mu ketasehye eniema ni nyina bepi ketasehye eniema a ekoso obanim wo mu hwe oman ni sika wo mu a esese enkomu bua oman ni ahiafo ene mobrofo ema didam fichinya ba bi tena asofo bi no mu no kuro mu ntimenka wo mu ya azan wo mu makogigi nduro ade de biebie nsore ade bi biebie nyuma or see each and every one of us will appear before God. Na say police ni mi kura kofo obi na so ye de ne kokoto a ni ekudina asema wo de hwese di sitie a police fo bie kurukura atuo ni ayero ne de hankofo bu nsa akogina dakem. Are you guilty or not? I am guilty. No amanda de no so no de abo ade no mo kwan. You have been sentenced to 15 imprisonment. You have been sentenced to life imprisonment. Yesu Christo sisi ubu atenisi ewiese kima. Adeboyefo nyina odoja na ekọ ye wo mo punishment. Bayi o ma ya ya de awiane anacho. Ohu o mo boda. Tibedofo amene wo share life we so. Abrabo bia me pa che uwo mu a enye ye wiase abrabo na bia no me de me won che de bia se futufo amitu awurade mafo. Utie kasa kire na efutu a na wo fa de bobra. Eboa oni Kristo ntam. Hallelujah. Wasi na wonam onsem a watworo no so ebubu atiasefo ne ewufo aten. Epacho ensembe ne atwofa. Ensembe ena mepacho medofo ye atwofa ho. Emmanuel, Andrew, my brother, God bless you. Ensembe ne atwofa. Ura Yesu anim no me pacha bisa ho se ensembe ne atwofa ho. Aye papa. Anase be yebone. Wasi wanam ensema watro ne nwuma no so bubu ewufo aten se de woru munwumetie. Atiasefo aten se de woru munwumesitie. Asori sika afinhia fode ye program ya che envelope wase na ya che envelope wie abo program ya bo afode na wie abo anase ya wie program na ekire envelope a eba na abesi obi so na ebesi wo so a na wate ano sika na ewo no de ahe obotu he ya na bi nsuro wurade kura awo hwebone kese ne krono kese ba for the last 2 weeks bosom yamba bosom mienu na besi ne so na wokwa program no mo ye no aforebo no mentimi amo mitu kwai afi no maba enti wadarma ne okwa asore de agekọ ne fa koma worma me maforebo no esike wo ye 200 Ghana obo okra won kan amount ne wo mu odu woje ya yo asore da wase awurade nhira opa na o hwa okọ nanim kakra no atia no sike mu odu o yisika ni botom suro no abobo pipa no ato atwe because onim say enya hwe obi ahu na chi osoro atwero that's been written ya twero
obi wa kwantom di sika ma se fama obente fama asmesi discuss se fama man fama wofa wofa nhye den huna de yie ya wo na wo control ni bibia went man kan okra nche waso asende sika osende sai mama osende 500 me once is can 1000 wo twan kontompu ma feska na gubutu adofonom ora Yesu Kristo asemo a wode tuafu nyina no eye no kuro atemu beba etime de Kristo mo afutu semo a mede ma Awurade ma ne adofonom hye bone yade a edi nipa ko jim abro kronkron ani ahote abrabo na Kristo de bia no ohwehwe firi yen ho nti ene nipa ntem ye ne Awurade ntem no ye make sure say dwumadie bia ye die bia no ebefa na kwai se wo ye niam bi na bia untimi nyaye a pa asofo bi no mommoa no mon cancel no phantom pa bom enye wa ya bone ena yedi se adwuma no se be ya obenya sopie hallelujah Awurade ebehwehwe enioma nyina mu me pontem ti na me boso ntie anene me koye live kakra awia no me ko preach kakra o TikTok ana enyumere so masai akogina adofo no be live so aye teachings kakra anti brena babro so nanso esese me ne udi sa nkomo wi na ifiri sa breku no ye da ye ho so na ye make sure say eni ade bia ye bia no ye beye no nokurem ene trene so ye ba mi ani ada ho yes esese ye mi ani da ho ewo bibia mu efise owura Yesu Kristo obebuye nyina ya te baako Yesu Kristo obebuye nyina ya te baako kokuo mu de pete mu de yebebu ho aten hallelujah 2 Corinthians so ka ho asem 2 Corinthians chapter 5 2 Corinthians chapter 5 verse number 10 adofo no pacho yentie ni atwonsa America 2 Corinthians chapter 5 verse number 10 was say etwa se ye nyina ekopie Kristo atemu adwa no anim ho na obiara enya de onam ne nipadua so yoye papa oboniu said oye no obenya so aketua etwa se ye nyina kopie Kristo atemu adwa ne nim ho etwa se etimeme kobi wonsu be kobi osofo obekọ asopani beko eda beko ukuru beko oyere beko president beko konfo beko ho onipa bibire bia o se obekọ akogina Kristo atemu adwane ni ana asem wono o se asem de nipa so enti Kristo Yesu ma ye toso mienu a oban eya atemu no de ba wiase life of Daniel, God richly bless you. Me pese me ma odofo a wo life so bia wote asesa na de hye wadwene Yesu Kristo maya na oban eya atemu no de bo eye judgment and ode ba eti woni nipa ebesi nkonwa pa wa ya brabo ho wode fa nema di agro ye ne binum makosuku ana wan ana wangosia ana wei ana minim die ana medwen se ana me after all ana wan ana enipa de ewiase akono bone abe bata ya brabo ho na ye de honam pe wose honhom ne honam nhia honhom ne honam nhia enti de oma honam dɔɔso ema no woni Kristo sumu ewo na brabo mu bia no ya na sa nipa no na brabo no ya na nso Kristo ani
enti Kristo mama ne adofo no ye wo wieye brim ye wo awieye brim enti ya be hia mu life yi so de bia me ba ha metufo ewo Kristo dwumadie bia obi edi no ha bia no wabra bom Kristo atwumam odada sitinem me pa achew faka ho se Yesu Kristo ana obeye nkonta Yesu Kristo na obeye nkonta die ntia wode adom achede ama ono amfa nya dwuma die ntia wode adom achede ama ono na wode ye adwuma se wonwiwi ho die ntia ote asase we so na wode wo se bosom na obedi na chi akom na abekom ubegu shire obedwon secret society e de ape wiase japade you will give an account right. Yes, Christ asem na eka mama yen man nye enwanwa we say wodi ka ye bititi brema mehu no what time what day ensu yiri buo no maten mama nye enwanwa lot breso ne breso fo odi ogya ebuo no maten ena ye pen so de wasase wodi ogya mu gya because enkwase ade ene bone ayeye ne ebro lot ni Sodom for de so abro Sodom for de so to ashada prepare a wode be say Satan ene abofo e ka no eye final judgment enti yemu se ho se enti Yesu Kristo ye ko gina temu adwane ne mu a enti nkonta ye beye no so ye benya ba bi agina konta be no Kristo mu ye benya ba bi agina obi ye no boko e woni pa ni so but ni tirima adwane nya papa fani nua be ho adwembone wode epobia to nadwene sa smese mese no beto me lemu a I will teach him a better lesson or bentin nimness or beto me track mu a I will teach her a better lesson ba kire boso me kura yedua moburu ampa no abopa no akoyi yonku ni pefra transfer asase so kokofo nti no akokum obi kokofo nti no atu obi adu kokofo nti no adi obi dem abrasane mani nyina na ebeka ha wasi etwa se ye nyina kopie Kristo atemu adwanenim etwa se ye nyina wanyi ne baba kokora mfirim etise me no mie no ye ade papa onso wakan wasi papo bonio eniyoe the character that you show the life you play abraba wo boy ne brofo na maka the life you play abraba wo boy abraba ye boy abraba evangelist me boy Yesu Kristo se obefre na ode abegina eye de na wonya sika na wotimi ko bia ba na woton sadin wo bia ba ho eme nipa bewe bro ye deda adagya ebi kura fa mu wi wo wadwuma nti obi kura ntima anhwe na yere ne ma no abechire wase papo bonio onipa bebu so nkonta die nti a wode wodan ma wadanfo ema ne yonko de oba beda adem ho ebo adwaman etu nyinsen guye ebo chacha wo fie ho ekire wo bi wi nom ekire wo bi kro no bo ekire wo bi si decision tade bone etu obi fuma ne ko gya ni kunu ana ne yere ekire wo bi si de masturbation ede wo bi baba ewura lesbianism mu ekire wo bi sania ye frɛ nsuo bu obi dua ekire wo bi se on time ni nuanom na ommata ewiase ho after ono ana bring mu enya ne japade te mu mfi busuane bia God will ask you denti a wode sensusu wi ebo bra wo wiase ya wonko ntabuo ewo Kristo anim atemuda enti adofrom Yesu Kristo humo broda so eyi ne ho adi
debia eye da foforo adechiem di debia owura Yesu Kristo asam no etuyefo kire yen se ade chiene a owura Yesu Kristo hwehwe yadwen sachira se onipa nsachira mfiri bonisu biamu na oma no kwa ma awurade honhom lead no. When the Spirit of the Lord leads you, so owura Yesu Kristo honhom kronkron lead you ewo dada brabomu a ema wonya ahweyie ema wanomo ntutu bi a wotutu bi afa Kristo kwai na omfuma awura ade asem. Amen. Verse number 11. Wasna say yenim awurade honhom nti ana yekasa kire nipa se wonhu ne saa. Say yenim awurade honhom nti yekasa kire nipa se onhu ne saa na onyankopon de yada adi amanmo na mani da so se yada adi mo ahoni mo nso. Hallelujah. Ye onyankopon trimpo ne ni tumi ene se di ositie e de akire mfinhia beberemu ene na beberemu e wo life so. Awurade wo odonfo ne mubruhufo nanso ne timo so eden. Hwekwan ode edipa bi fa so Noah time. On say Noah time. Noah board da wura o ka say nipa nsa kire ni pe ntie. Adaka no carpenter for na bebo boy. Carpenter for na bebo boy Noah apamadaka. Na yemu se won say awurade to apamadaka enu no. Carpenter for mo boy no. And na do de bebo boy ni de o mi say ade no mantimi amubu adaka na anko. Good evening, awurade nsha. Womo bobo carpenter for no bobo adaka no. Ebra wo mo call say afi de no wanhini wo mo no. O mantimi abie pono no. Omo ye yiram, o mantimi amubu apamadaka no baabi anka say aha de me na carpenter ni asenasi me nam de hama bobo ye dado an ba ko pefa ho aha de metima breki awuram. Omo mu kura chenso omo bie no ho no a de pacho bebre omo timi ye awura adaka en efri se onyankopon no a Bible say onyankopon no ane tun adaka ne epono no ono ane tun enti pono bi wo no na se awurade tun a wontimi mie da se pono bi wo na se awurade tun a enya de se obetima bie enti na enkwagye pono eda so da ho no ne pache obewura mu bio enkwagye pono da so da ho no me dofo bewura mu wawura mu so a empie wawura mu a empie bisise wonya pie se kimu a ewiase jadem ewiase we da ho ni jadem ba de wo Kristo mu no o wa hoto obi wo wiase bia Kristo ni na brabo mu bia jada na brabo ti mane nya wo de se ewiase no se de ekọ no ye de enti ene ma memfa me hunmuram na me nso me mo ono mo bra ni bi atemuda owura Yesu se de obeye bia no oba begina ni mabu nkonta enti sade ye wo nipa bia ye de nnwuma bia hyehye wo no mo nsa na ebere bi so a ye frɛ wo mo ye nkonta de kire ye no sana Yesu Kristo dia betrata as fast as is so wa hyebere bi ato ho a ɛso a ɔso obɛfrɛ ni abɛye nkonta e de akire no na ba be boye abapapa efiri mo bai wa brabo ma obi hunu awurade wa brabo ema obi ho to no ana wa brabo ene usuban ne oni ya obeye ne ema obi ti nisuo anye awurade adie mo anamonto papa ni abekirikire nsemu nyina de bia ade akyen ade se nyina bofo no twere ho nsem sa mo twero de bia o mo twero papa no ma twero boni no ma twero sa na so a no aboso na no ya ade we die nti na wo yo he no abekire na no ye we die nti na wo yo he no abekire wase atemu da each and everyone will appear
Sa woji Kristo di asoma make obedi adi. But sa wonye urade asem ni na woji tum se se heaven bia ni ho, bonsam gem bia ni ho, atemu da bia ni ho ade make ebe wadwene mo nkwase ade. Nanso wona wode boase to twen Christ Jesus ma ye to so mienu no. Wote de make yase, no wonim ne mpese me kire. Nti adofonom ebra akaye ni eyetia. Extra time ye bo no wiase wiem. Enti said ye woni owura Yesu Kristo ananti firi mere tenten abedrum pempensuwe no mepacho koso a eme wiase ade bone bia ene afefe de a enche na afedi no ema bonefo no emfa mu bia so entwe ensan kwachiri na Yesu Kristo wa hya ase a o hye ne manso Kristo o hya yenda Romans chapter 2 verse number 5 my last quote me boso ntien abo no nkora pa ho semadu asam yensa higher salvation our jumadi ena ugusu a utie no Romans chapter 2 verse number 5 Romans chapter 2 verse number 5 onso 2 yemfo wose na wakoma den ene akoma primu nti wankasa wo boaboa abufu ano ede etwen abufuo ni onyankopon atentene ne adi yedan ono na obesusu enipa nyina edwuma eso ade maako ade ama wonom wona wode papa yo mu boaseto ehwehwe enmonyam ne anidie ene ade a empron na obema wonom dankwa na wona wofiri atutupem na wantie nokore na wotie de entene no obenya abufuo ni awerehwo na ahuhia ene ahomete ebebe nipa woye bone akere nyina so Yudafo kane ene hilafo nso na enemonyam ne anidie ene asundwe beba ama wona woye papa nyina Yudafo kane ene hilafo nso na nipa mu enyiyimu ene enemuhwe ene onyankopon atemodwanenim eda verse 16 eda onyankopon enam Kristo Yesu so ebebu enipa ekokuo mu ensem aten sede asempa no mutumi kase no etie amen on se osoma for Paul waka nsem ni bebre ana abone tofa sa braba yebo nyina wana wade papayo ebo mo bra wo Kristo anim taso asase so obenya papa so aketua safo no wa homagie pa wana wode abrabo bone bo mo bra ewa abrabo wim asase wie so no obenya awerehwo ani su bise de omoye no so aketua ana ono mo nsabeka na awurade onye yimu ne se we de na wotimi fie na oye madwuma na ato medwom ana ofiri ha ana akwa asore ne che onhwe ho je wo ye ne so aketua na ode bema wose saada no obebu nipa kokuo mu a ensem bone a wonipa ye di sie ye wo bia nhunu anamo bi obi tu ya wo bia nhunu na ebeye eniama bone anase papa wose nipa kokuo mu ensem ya no so kura de ehu asemwe Romans chapter 2 verse number 16 onipa kokuo mu ensem kokuo me ka kokuo ma de a obi ehu na ye wonko a na wode share wo ho na wampa emu anka na wode si efe ma wasi ma kum ni pesi ma ya de on say like ma ya de boni bi asi ma ye papa bi asi obitimi ye papa si o an eno so wo ye nka bone nko a obitimi ye ade papa bi si nipa bi anim e woni ne nyankopon tem nko a wose atemu de ni nyina bepie papa na wo ye no ebe mo ba bi agina pa e wo Kristo yanhwe eye English no said here Paul breaking it into details Romans chapter 2 verse number 5 me last go to ana making can men to also be my bread or say but because you are stubborn and refuse to turn from your sin or say a son say
Yeye asoɔdenfoɔ sɛ onipa yɛ asoɔden ni na wansesa n'adwene amfiri bɔnesu biara mu na ɔkɔ so atena bɔne mu na Yesu Kristo ba se pa wɔse sɛ nipa korɔ no obenya Awurade nsɛm akatua bɔne yɛ atemu a no ɔhye a ebelidi no dina kɔ ogyem titie brɔfo no mekan ɔse but because you are stubborn and refuse to turn from your sin, you are storing up terrible punishment for yourself. For a day of anger is coming when God's righteous judgment will be revealed. He will judge everyone according to what they have done. Verse 7. He will give eternal life to those who keep on doing good, seeking after the glory and honor and immortality that God offers. Heaven who has seven worker. Let's just say, I know poor person church. One more man fa abrabo papa, amo mo brenyina no omo boaboa abufuo ano e de ama won mo ho. Abufuo be ya onyankopon abufuo, the wrath of God. Omo invited the wrath of God to say emra wo mo so. Mr. Awurade say oma onya ade a ede Awurade atemuo ene Awurade abufuo ebeba wo so. Enya wonko ye nyina. Amen. Say a day of anger is coming. Owura Yesu Kristo abufuo da bi ba. A day of anger. Okan safani ano wakeka sansem we nyina. E da no Awurade da ne yesum emosom kan ho asem safani amo kan ho asem. Say eyesum eyekusu eyekukusu eyekusukuku da. Awurade da ne nhyiren. E ba se da ebi mewiase da se oba betua nipa ya brabo esoka adofonom enkuntabuo da obi anim menim ne woye no okokuam menim ne woye no opetem menim wa brabo nyina so nanso ebetumi a bomoden na wona kakra aka wo wiase 30 years 20 years 15 years, 10 years, 5 years, obi nim. Awurade nkuto nim. Mesrawo. Fa Kristo Yesu musuro enante bobra awobi atena biasa aseso. Na abrabo biara ye bo se ye papa, se ye bone, de ye kokoa mu de nipa nyina di wo mani hunu. Owura Yesu se ye ba be chirechiri mu akire no. Says na sase so ne yete na duane ne yedi ne mframa ne home na aka so nipa da sane ba betena sase we so didi kwa ahome kwa anante kwa na wiase no wo dia ana me dia ene ye dia wo yetimu obi na avrenti amaye sase ne obi dia emunyo man obi dia nti dia na dia na se o me anyusu ne niam kwada ye ba be chirechirem ye nti aya ansom no Dienti ya de papa, dienti anya papa, ni nyina ba be chirichirim. Romans chapter 2, verse number 6. Was say he will judge everyone according to what they have done. Yes, we are all tenant. Ya hen and ya titim. He will give eternal life to those who keep on doing good. Wase woma omonde abrabo papa ebo bra wa asase we su nyina obemu omodan kwa. Chapter 2 verse number 7. He will give eternal life to those who keep on doing good. Wenti na de bia no yesese momie nkoso ane anya de papa. What oya de papa na so obi bu kwase a. Ignore the person. Oh, yeah, dear, my Christo. Colossians 3:23. Was a papa ye bia no. Ye me nipa, ye me rate. Ente kwaswa ye papa. Mummy ni papachi. Mummy ni dia ye chi de bia. Na owura Yesu Kristo obebe ya ketua padacha.
atemuda yebenya baby papa gyina eda ye won kuntabuo no yebeka de ahwahwa ho. James 2:13 wose mobruhunu hwahwa ho di atemu so. Enchirechire mu baba Awurade ampa no ye metamfo no otame nanso me ye nadoye Awurade ampa me ye wei me ye se mituanamo wei me ye se de ye papa no na ampa na Awurade Yesu akina so wose mo afnapa no kwafo mo akwapa no kwafo ye wati medi kakra mu no kure besene kɔ wagya aheniem ahenia wasiesia ma hotefo wonso kɔfa wo kyefa ne diso. Dana ebedi anije be kokronkronkron nim saa da no so eda no a ebedi awerɛho ne su ebetiem ye manu mi hu Awurade yi facha mi o menye biemu mesire wo humimobo Awurade yi we dey give me a last chance and people will start crying, but the too late. The only thing that left ebe 100%, those people will go into the lake of fire and they will be tormented day in day out, night and evening, awia any anajo. God bless you. Fresh boy. Verse number 8. 7b. He will give eternal life to those who keep on doing good, seeking after the glory and honor and immortality that God's offers. But he will pour out his anger and wrath on those who live for themselves. God will pour anger and his wrath unto those who lived for themselves. Woma womo bo bra womo pe. Na mesomo eden dodo. Kristosom de adai ana monko amo de mra chekire mo ho. Ana monko an den momi anwene ana Kristosom te sa once saved forever saved. So for bia obede or this teachings de be ma obia we antichrist. Once saved forever saved. And due to that, they don't have that time to teach people. They don't have that time to teach the congregation how unyankopon temu ode ban ete. Anoma akra no dodo no ate bonim. Ntine ensafoma bebere nim se me no obemate na wonye me ho ade a yebone enipa bebere asofo no mani enipa asofo no mani pa bebere dwen se oh after all say at least woni nipa kura ya ka normal eni nipa nya ka normal and ye den sam ne nyama nketen ahihye ye ho saa ne de ko ne de ba. Was it the Lord our God will pour his anger and wrath on those who live for themselves? When the Bible says someone is living for himself or herself, let us say any background what then want to know so wo bra won wan kasa ne pe. Amen. On say wo call me by you wa. And then me could do it lady be what to an into me so tini guha and what day a yibi a pass one or day kukwan san or day iron air tour. Yes, most pastors are afraid to use Revelation to preach. Yes, of course, it's true. She teaches a who do media so. She teaches a who do a war asori fi ahodom ene me da bebre kwa asori ade abeche ye nuano nkweseda for teachings ahodo brofo. You do this, you do that, and so children of the Lord, God has been so good to us. So when you are here and you have been saved, and so now onwards you don't have to think about the Lord God is our everything. God doesn't need to bother material things. So you say you can dress well. You know, ladies in this church, you are very beautiful.
Dress well, dress like, let us know that you are sexy. You are sexy. We need to see how sexy you are. We need to see how sexy you are. Dress well. Sister Linda, please stand up and let's. You see this lady. See how the style of her dress is. It's very nice. You see, mon say says enough boys no ranting. You see, be catchy. You know what I'm doing. You know what I'm saying. Not say yeah. That guy preaching kwa. Last we lady back no catch them say could be as a national for babaku. I saw them one man na or be penny na quaquata. And I'm a Suffolk I was say, you have to fire one down, far down for. And I want to be, and then they'll kick up of nose. Are you not serious? Maybe what has me pepper what you now so for say, what's a man our best will catch them. I saw the war crown one, me check one more. Or baby, our head be as when you be my back down for. At a bian and the bend and said a beya, Ubia be your watch mine, a man home. Now Costrano, no so besrao, said a bear, sorry, no munyai. Eh, na Petroni Jani di agros arm. Petroni Jani di agros arm. Now so for one share passe, one per se one half of man will be BJ, sorry, quite of us who criti, sadi we bebwa. A branch of wasa for no for bano also wasa for madam for to the sense say, while master or no conquer and watch it. We are master, we go your ways, when bounds no mean annuum. Counts evangelist, Modia, Mojine Bonnet, Miss Hakasano, and Mimpi Biatin, or Mojine Bonnet, or Mojine Bonnet. Now, John 7 at down, I couldn't need with him, one can wasn't. Now, me could was a moon shade in a one, someone shed you general, one shade in a one chassis. On Mare. Obey no abesha with them. Now, but now Kujano quite Christian brother, Christian sister, do one at chum. They are no basa one eye. Udi J. agree. Also in your beer. It didn't be see. It didn't be see. Kaya Krana, we any pammy and Sankurana, Macabum, Namutu Saramon, their problem bien. Now, one conton crono aquasheho, no aquasrano, so abesho, one will be an ibisi near my Christian brother, sir, whenever Bahos one. Now, what can silly? Was see, God will pour his anger and wrath on those who live for themselves, who refuse to obey the truth and instead live lives of wickedness. Those who refuse to obey the truth. Woman no kre. Na womutie honam. Omutie nipa kasa. Omupo awurade asem. No more rejected the Spirit of God. Wase safo ni nyina. Awurade ebehwie na bufuo agu safo no so. No kuransem a ye ka no nyini pa nyina na agiwo. Debere bi me life na me nam no sa na me sua me hunu. Und entime nkoba se chenchina de wo kan obi nyintu obi orma ebi ko F5 or down. Ase na make nyina ye na adwene mu kesene. Onye wonsem ni onye ntum. But medie meka. No kura wo ra Yesu Kristo abie so a kire ye de be kire biase. Paul a ono awurade ahumobro so no so a ena no so ama asempane bi atraba ma mamam kura eduru baabi kura nipa gi na chi se wa bodam se na wo kan nya no kure Jesus Christ himself enipa gi na chi se nkyerɛkyerɛ na wo kyerɛkyerɛ nya no kure. And from the beginning Satan has been a deceiver. De bia no so retie awurade asempa e de nipa be konkwagye.
Authority nipa enkwagye ensem. Dize ye ka Kristo asem no wompa emfa me ho. You can bypass ubetime twam. Anya wo hyeso. Amen. Me say ye won kontabuo ewo Kristo enim ateboda. This is the topic. We have an account to give before God, the judgment day. Enti wonipa bia no esanse ye won kontabuo eda ye no munti mesrew abre bia no ye da sore na ye di adwumadie bia ye nwina asem we nka ho. Ye nwina asem we nka ho. Verse number 9. There will be trouble and calamity for everyone who keep on doing what is evil, for the Jews first and for the Gentiles. There will be a trouble and calamity for everyone who keep on doing what is evil. It will nipa biada. What the ashe wadwini manasa what the ashe wadwini say oh yenti obia. Yenti obia yenti obia yenti obia obia nyobia. Na yenti obia no be board you. Now you wadwini say what the obetra bonemu a. Obeya ade awurade mpe. Obebu bra bone wa na ade ho moboa do whatever you like. Now we must have mentality nipa wadwene mu a. Was say oyodie kase calamity oyodie kase ene be bawo safo ni nyina. Amen. But there will be glory and honor and peace from God for all who do good, for the Jews first and also for the Gentiles. It is Israel for woman musum Kristo ni ahotiem ebo trene ebra die urade ahyede so no obeje wo monkwa ene wia se amama mufo a ye wase he yeso ye ne ebeye die urade pe no obeje ye nkwa. Amen. It Israel for woman nyini pa ni nyina na di Yesu Kristo di ye. Juda for no dodo no ma nyi Yesu ani. Yene kan say ayifo bebrebe sa wo mo gi akyinjie bebrebe no eno no wo mo ma nyi Yesu Kristo ani wo Israel no wo mo nsem ne wo mo babro ne wo mo niam bi wo ma tworo no eno no mo follow ana wo magya Yesu Kristo de no ato baabi. And they will read Torah and a wine and fancy and one. Yes, you buy ne mouth for no crane be any. And to always try to follow the scriptures of Christ and the teachings of Christ Jesus. I can say Israel when you know the Benyangwa. And to be our rejecting Yesu Christo no yemfana sam nye bribi. Maku mo omo fano ji Yesu Christo di no ensem omo kan no en na fa ye adwuma. Was he Israel was a Jew for Canaan and a Gentiles for Fonsu Ediho. Verse number 16. Verse number 16. Also, and this is the message I proclaim, that the day is coming when God, through Christ Jesus, will judge everyone's secret life. The Lord will judge everyone's secret life. Okay, we beat wa and I say I am there. Mo secret life and what can kukuoma brabo. Wasi kukuomo nsem. Sana babo ne kai. Uken twi na wasi kukuomo nsem. Kukuomo nsem so ebi ye papa ebi ye bone ko ba bi akwaje ayi ye kan se dufa bi asori anadwo dasuom na ebusua fie yam ho no akotutu no de ahye no aka ne tie aguso kana tie aguso ahye da ko ba bi de na hwene akogu asonye so akanche aye niam bi aguso
ana ɔde ato n'asene ana ɔde gye memesi kadi mu kagikaji no nso akɔ baabi no akɔgye palok bi ana obi ba baabi a wahwe no school adu baabi dadaba no akɔ kansim ɔda ɔbɛyi dɔdɔ ɛde dɔbɛ ma nyinaa utumi sɛ nyɛ n'ania Kwame obi baba a woyɛ ne saa no aduro no a wode yɛ no wase kukuo mu nneɛma nyina bɛda di o kukuo mu nneɛma secret life enti medɔfo nneɛma a ɛwɔ kukuo mu ne deɛ wɔpetie mu nyinaa no abrabɔ no sɛ deɛ esi bɔ no owura Yesu Kristo sɛ ne nyinaa bepie baako kura no ebehinta ne nyinaa bepie ɛdise ne nyinaa bepie ɛwɔ Kristo anim deɛ a ɛsɛ sɛ yɛyɛ ahwɛ yie yɛ nyinaa kɔkɔpie Kristo atem wɔ adware ne mu obiara nya deɛ ɔnam nipadua so ɛyɛ ɔpapa bɔne o yɛbuso nkɔnta yɛne Awurade wasɛm asɛnni hɔ ɛbɛyere enti ɛbra yɛte ase yɛmɔmɔden na yɛni papakyi sɛ yɛkan Romans no wame ateɛ sɛ sɛ yonipa bebree hɔ no mu a ɔma brabɔ papa nti obenya atena papa mɔmɔ kra ebi nso abrabɔ a ɛnyɛ no wombɛkɔ daa ahohora mu hwehiti aba abrochimem hwehiti ɛwɔ hɔ what hwehiti no the radiation check the radiation never toto ojanu a Yesu Kristo se wode be hia adebonyefo anaso odi bebu atɛ no wode ye mfa ntoto nyema be ho hwa ade mu a mo wa akwantu no de heat no wode hwesiri sete meme de mu osirem esirem osisi a no awie ebo wɔ ha no enyem kwada azem oba sirem ebia January ho pa na hu say yes waba wiase. Yes, radiation versus real fire. When they say radiation, from a wiano no one na atrusa na heat ni kakra bi na and ye face kakra bi o. Na real fire. Ne janene na wuso no musa. De bia meka se ye ka atenka so nete ete yawo. So ne wa atenka. Nipadua we ni atenka. So ene wa atenka. Nipabia ni atenka so ne watenka. That's the reason when tia onipa wu a what they are there born okra until because so na piko. So na pi. So the watenka. The DB down so bia no so na ati wo no ene na ye frɛ no ebia kwabena ebia ye frɛ no Irene ebia ye frɛ no Amadu anase ebia Akosua anase Kate eye so no ati wo no eno na edin de frɛ no ni din no so no nipadua we na kata ho kwa enti se wonipa dasani bre so watasefo asase we so a na so ni free nipadua no se kwa we na be ye nete enti e basa wo de hwensuhie gu no so onte eni atenka okra na ebe mana ti wish u prame no okra ne ko ya boni din wo faase masi ebebo ni din a onte adentia so no ene ewo edin a ne ye de frɛ no kwabena semasi kwadwa semasi saa so no so wafiri nipadua no okɔ se upori na wote kokonua pensi a wote ana woni party pensi no enye nipadua na ti pensi o eye so no a etie mu no na ti pensi se second twa wo bi eja hye wo bi na me pa akyɛw ana ye bo bi akyi ma ana se ye bo bi aso no ti pensi a eye so no etie mu no na enya saa pensi no ntia da so no be pie free nipadua we mu no ana se spirit ne be pie free nipadua we mu body we ayenete emfaso ni so upatwitwa no gu da asem no a upa hye no enete
hwi no mu biem de bema atimi akeka ne ho no wonti nipadua no biem saa so no a yede te yaw yede nya atenka no saa so no owura Yesu Kristo se onipa bia da obebo bra enye na oma akwa ma nipadua no ekoye bone no saa wokra no ode ne beko ogya ma ne hunu krom enti se wuso no koto gyemu a you will feel the pains. You will feel the pains. Meka hunhuma hintasem ne secret e wotro no mu ene atemu dan de besi a kire wo. You will feel the pains. Ade na gani onipa wu a ye yank won sore ma because okra ne ko. Okra ne ko. Enti okra a etiti ye mu a yetim de sondaye no. Eno ana owura Yesu Kristo say wode kokko to wode ko gina atemu adwane na onipa biada obebo bra bone saa wokra no wode ogya ene be your punishment. Wode afani medi agoro wode ogya ene be your punishment. Ma woto ehwirihwiri ne pe nkum bi sra onofo so ne pe cross to ntem ne ko pe Brazilian hair weave de ne boarding tugu so ne hwa hwehwem ne dress ne si town ne ye ni sei ne fa wa brabo ema wiase ne wu ne hwade kosoa ne tunyinse egu kosoa de di nkrofo kunachi kosoa ne tare nkrofo yere ho kosoa ne kuntokwa ne bubonua kosoa fa azane nkontompo enante ne tunuro kosoa ne di wiachi enkwasore ne bobra wo pe wiase sika pedin pedumonyam ene nkrofo ne da ne fanya opportunity fa tu kwai ne kotena office ni ama okaki na wudem na okọ na wo ba eye wiase ade eye kokoom ne mabu okọ otimi ye kokoom eye kosoa na yeni a yenso yede nokure trene abrabo papa eni Kristo musuro ebobo bra no ebra ne so a ye nyina bewu na eda no ede onipa dasane behunu se wiase wei ahoti abrabo eso won vaso enti adofo no moma ye ni bepamo chew ahobrasiem die ye bedi die ye behye die ye benom achi ema ya brabo ntwese emfiri awurade asem wonkoye ade a ebe ya bone awurade ni mu dia ade bia wo ye bia bompa ye bise awurade se awurade anamo mi toyi enti me ebe boa me dache nkwaje. The first thing to ask ebe boa me dache nkwaje no wodi ka busa ho anya de awurade honhom be kasa kirew awurade honhom be kasa kirew obo ho mpa ye awurade be yi ne ho adi a kirew na se ye nyina e wo life you say ye di Kristo mu ofutuo ne nkyerɛkyerɛ papa e di wo pa be gina ba bia ye wo Kristo mu a ebe nante a atemu wi ebe ba na me no mi no benya ba bia gina mere ho a me timi translate dem say enti atemu da pa de na be ye edwene ho yesu ototo a wo de hwe tenda edwa se di site grada timi dwa na wiemu nyina asesa nse mo msi kuro ba ko so earthquake si ewiemu kala nyina asesa ma ne ye kokokoko se Venezuela wo se hene Venezuela earthquake bi esi woni nipa ewuo no Venezuela ewiemu kala nyina asesa yes rewrade so be hu emobo na obeka ye di Kristo mama ne adofo kase meto aso a no ndu abo akra meka kire rewrade mama ne adofo no se o kan Acts chapter 17 verse number 30 wo say wo bu na ni egu mere hodo ani enim no so na ene de o hye nipa a ewo ma nyina se ye nsa kira yadwe if you say wo yi da bi esi ho a wonam Christ Jesus so ba be bu atazefo ne wofu atai wo yi da bi esi ho appointed day a time to Christ Jesus when you debia si wa wanam Yesu Kristo so bebu atasefo ne wofu atai to nipa bia nsa kira
Nti se yenam abrabo bi enyemu a wose enei de emoja ne nti ye ba ne nche ya wode ne moja no bepepa sabone ni nyina firi ho na afi wamaye krata eye plain sheet wahase atworo ye ho nsem after say you accept Christ Jesus. Enti nka chi se onipa bia ntimi nsesa onipa bia betimi asesa bra Yesu Kristo ho mo broda so hoyi onipa bia betimi asakira na dwen bra Yesu Kristo ama ye kwanya fofuri onipa bia betimi asakira na dwen bra onipa enkwa eda so woni mu obi ni mo bia wuda omagwa wo betimi abefa wo bia akọ atenitai ebi kura ene me wo ne mu na ochina ade ancheme sanso na ebia wo life wisu okodai na ade anchew timesire Kristo maima adwen sachira ye nyento ho adwen sachira Kristo modie no ye nye mmoto hwasem wona nim ba bia wo hwemi firi bia wusinto ene wa brabo ene odwumadi hodo awodi ose kokuo mu nioma nyina ebepie nti me pa achew ahobrasem ti bia na wo kokuo mu niema bia wo ya enya me pa achew unim ebetumi a jai na eya depa na kokuo mu nioma nyina da dia papa ya wo ye no kokuo mu de wo ye ni pete mu ura Yesu Kristo pia etimi akone nchei ene jeso beda se Awurade nhwa na onte nanimtie emfa nkyere adofo no mu nyina se ene wo ma kwai na wo je bre na one metenaye ama yesua Kristo Yesu enomo asem ye frem Osampakani David Owusu dodo na frem evangelist Ojewura True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village ena mepacho mewo ukwere bia yeshia ebompaye ifiere bia watch night memrenda ena mepacho ye asore mamenko line so no do abo ye de dwumadie no bana we ye monitor tew na ebia se obi wo biribika obetime aka na de ote ye de osua na bibia etime ayekama minim anti Kate obapa o life no so a memo adwo emo akwaba